Yɛse ne n'ahoɔden kɔ ara rekɔ soro no, adwadie nso rekɔ yie. Na no na nɛɛsefoɔ yɛ a wɔn gye nteteɛ, wɔnom sika bi allowance a na ayɛ ntintoho a aka mu no, mpanin kyerɛ sɛ wɔn atua bosome nsia. Ghana manpanin hyɛ nananom ansa nkonyaayi a wɔn wɔ ɔman yi mu sɛ sika bi wɔ hɔ a wɔde bɛma wɔn, na meka sɛi, yɛse sika no aba oo. Afei yɛfiri hɔ a yɛbɛkɔ nkurɔfoɔ amanaman so, na yɛde amanɔne nsɛm nso so aba abɛsom. Ebi ka weinom ho na asomfo baasa yɛatena ase a yɛreba abɛkenkan nsɛm yi de ama wo. Hyɛ no nso sɛ Secure Sanitary Pad, wɔno na ɛso yɛ sene ɛnnɛ awiaberɛ yi. Wɔse wopɛ sanitary pad papa a, ɛyɛ Secure Sanitary Pad. Secure Sanitary Pad, ɛno nko ara ne ɛtam baako yi a wohia sɛ ɔbaa ɛberɛ a wo bosome no asoɔ no, wobɛtumi de abɔ wo ho bra na afei nneɛma nyina da nso atumi akɔ yie de ama wo. Yɛne a yɛatena ase nnɛ awia yi bɛkenkan nsɛm no de ama wo no yɛ me, Akosua Agyei Akwadeɛ Boateng, me ne. Ɔberempɔn Nana Kwaku Ampoma ɛna afei. Ɔbaa pa, Nana Yaa Kaakyire. Yɛhyɛ nkɔmmɔ no ase na yɛkɔhyɛ aseɛ afiri Asante mantam mu. Nea yɛateɛ de afiri mpasaa so yɛ a ɛwɔ Ahafo Ano South West mansini no mu wɔ Asante mantam mu ne sɛ akuo mmienu aka bom ɛne ɛnnɛ Paani bɛhwɛ mpasaa so ne mpɔtam hɔ. Ase wɔn yi Chinese film yi bi. Ɛne etuo sei titɛntɛn titɛntɛn wɔn tutu tuo saa. Yɛnim adekodeɛ. Na wɔn kyerɛ sɛ ekuo no baako firi Atwema Nwabiagya Abua kwan mfimfini hɔ ɛna wɔn firi ɛba mpasaa so kyerɛ sɛ wɔn kɔ away ɛna wɔn kɔ fight. Na wɔn kɔɛ wɔn akɔ tutu tuo ama me ne wo ka sɛ wɔn kyerɛ sɛ amanebɔ efiri hɔ ba kyerɛ sɛ nipa baako afa mu ahwere ne nkwa ama me ne wo ka sɛ dodoɔ no ara nso gu ayaresabea na yɛkɔ ahoma no so ne yɛne amanebɔni yɛ ɔto yɛn nkra de firi mpɔtam hɔ Ebenezer Owusu Ansah akɔ akɔbɔ nkɔmmɔ ne abusa nsa so nea ɛyɛ wɔ nkra ha a yɛateɛ saa na ɛteɛ ɛsɛ sɛ deɛ wɔn de mpasaa so adane Hollywood eh, grounds yɛ ɛhɔ ɛna wɔn mu yi Hollywood movies anaa ebɛn hi. Mejọ sọ ɔbɛnpɔn. Na apɔm te sɛn yi o. Nyame yɛ Nyame adom no so yɛ na nso ɛ. Awurade adom yɛn nso yɛpem kɔ. Nea yɛateɛ wɔ ha ɛne sɛ mpasaa so ekuo mmienu aka wɔn ho abom wɔ hɔ ma me ne wo kasa nnipa baako ahwe ne nkwa a wɔn aka nso gugu ayaresabea. Emu nkyerɛmu, sɛ saa mpo na ɛteɛ a, ɛte sɛn? Meda ase. Ɛno anwummerɛ wɔ abere a na abɔ nnɔnum apɛ mu sima 35 pɛpɛɛpɛ ɛna nkra no bɛtoo dwa sɛ mmabunu bi a wɔn yɛ susu sɛ Wɔyɛ amatwofoɔ aba abɛpue mu wɔ mpasaa so ne atwease, na wɔn botaeɛ nyinaa ne sɛ saa timber na afei nso so nnuatwa ho dwumadie a ɛrekɔ so wɔ hɔ no, wɔn kyerɛ sɛ ɔpanin bi anaasɛ ɔhemmaa bi na asoma wɔn sɛ wɔn mmra na wɔmmɛgyegye nnua bi a nkurɔfoɔ bi atwa a wɔn nso so de ba bɛ Kumase no, wɔmmɛgye mfiri wɔn nsam na wɔmfa mma no. Ɛno na ɛnam so ma mmeranteɛ bɛpue hɔ akyɛ sɛ kuro a yɛfrɛ no Atwease deɛ, na kyerɛ sɛ ɛnyɛ asɛm ketewa koraa. Wɔaka kuro no nyinaa nnipa nyinaa agu nwura mu a kyerɛ sɛ ɛnyɛ asɛm ketewa. Ɛno na ɛnam so maa aberanteɛ baako a yɛfrɛ no Bɔga, na wɔ ɔno nso so na ɔmanfoɔ yi a wɔfiri Abuakwa yi nyinaa de n'ani abu no sɛ wɔno na wɔn ba bɛpɛ no na wɔadi no bɔne wɔ hɔ. Sane sɛ aberanteɛ no ntwe ma wɔn nyɛ saa dwumadie no nti, wɔn ba bɛpɛ no aba abɛdi no bɔne. Enti aberanteɛ no nso so huu saa no ara na ɔno nso so frɛɛ ne nkurɔfoɔ a wɔn nso so wɔ baabi na wɔn bɛkaa ho, na kyerɛ sɛ ɛnyɛ asɛm ketewa koraa. Enti wobɛpue mu hɔ deɛ a, ɛnneɛ atuotutuo no kɔɔ so ara. Na ɔpanin a na ɔdi wɔn anim a ɔde wɔn firi Abuakwa no baeɛ no, atɔeɛ mu hɔ no ara na mmeranteɛ no, ɛnam sɛ ntɔkwa a wɔn ko no, baako nam akyire de sekan wɔɔ no a, wɔn firii mu toaa nananom wɔn nsa no wɔ saa ɛhɔ no ara. Ɛno akyi nso so no, mmienu a na wɔn nso so ka ho no nso yɛ adeɛ sɛ Sekan ne tuo no a na ɛkokɔ so, nam sɛ na wɔn a na wɔwɔ mpasaa soɔ no, wɔn abene yie no nti no, wɔn nso so sekan ne tuo no deɛ, ɛkyɛ sɛ anka wɔn mu koraa. Na wɔn yɛ adeɛ sɛ wɔn nso so abene paa no, na wɔn twitwa wei mu no. Eti wɔn nso so mmienu, yɛtwitwa wɔn mu saa na, na kyɛ sɛ akɔ akɔyɛ adwo afa mpieto brɛ me, wɔn atɔ fam a kyɛ sɛ wɔn asaranda. Ɛno na ɛnam so ma apolisifoɔ nso so kɔkɔ pie mu wɔ hɔ a wɔn sesaa saa nkurɔfoɔ yi mmienu, na baako a na ɔka ho no, wɔn nso yɛ adeɛ sɛ na wɔn mmeranteɛ no de ɛɛ sekan asa no. Eti polisifoɔ kɔdu hɔ a na kyerɛ sɛ ɔno deɛ ne tiri ayɛ yie a polisifoɔ agye no de no ahyɛ kaa mu a wɔde no aba abɛpue mu Ɔmankraso ɛɛ police station. Ɛno akyi nso mmienu na wɔn aka ho no nyinaa no yɛ adeɛ sɛ wɔn nso so yɛde wɔn bɛpue mu wɔ Mankraso hospital a wɔn nso ɛhɔ na wɔn regye ayarehwɛ a baako a wɔn firi mu no deɛ sisi a mono kasa no ɔda Mankraso ɛɛ mortuary a wɔn ɛyi ɛyɛ nhwehwɛmu. Eti sisi a mono kasa deɛ nnipa mmienu na apirapira mu ɔde a baako a ɔka ho wɔn watumi atoa nananom wɔn nsa na baako nso ɔka wɔn nso so no yɛde naba bɛpie mu wɔ police station a yɛbusa no sɛ aso ɛdeɛ bɛ pɔtee na ɛnam so ma wɔn firi mpataa ɛyi ɛɛ ɛboɔ kɔ a wɔn bɛpie mu wɔ hɔ a wɔn ba bɛdi saa dwumadie a sisi amono kasa yi nnipa baako awu a mmienu apira me baako nso yɛde naba bɛpie mu wɔ ɛfɛn sɛ ɛɛ police station no. Apolisifoɔ ahyɛ aseɛ reyɛ saa nsɛm no mu nhwehwɛmu a wɔn nso so retoa so. Na ɔpanin baako a na ɔno ka ho a yɛfrɛ no Aziz Abubakar, wɔno yɛbusaa no sɛ ɛdeɛ bɛn pɔtee anaa nnipa bɛn pɔtee na ɛsomaa wɔn a wɔbɛpue mu. Ɔno nso kyerɛ mu sei de kyerɛ Sompa kaseɛbɔ. Yo, ebɛn no teme nka? Meto nka paa bere a. Mo, mo. Asɛm baako a yɛrebisa ne sɛ, mmabunu no a ɛbaa hɔ no a wɔn bɛyɛɛ saa, wɔn a wɔfiri Abuakwa baeɛ no, na wɔn dodoɔ bɛsom bɛyɛ sɛn? Ɛna wɔn mu apirafoɔ no a ɛwɔ mu no nso no, wɔn nyinaa yɛ mpasaa sofoɔ anaa Abuakwafoɔ no bi nso apira? Meda ase. Wɔn dodoɔ bɛyɛ bɛyɛ sɛ edu, na mmom ɛ, ɛ, wɔn a wɔfiri Abuakwa baeɛ no, Wɔn mu na emu mmienu apira, ɛna baako nso atoa nananom wɔn seɛ do, ɛna baako nso so a wɔn wɔnyaa ne tiri didii mu a ɔkyɛ sɛ wɔn a wɔaka no dwane deɛ ɔnyaa ne tiri didii mu no, ɛna apolisifoɔ aso no mu a wɔn nso so wɔde no aba abɛpue mu wɔ apolisifoɔ akakye wɔ Mankan so. Eti mmiɛnsa, baako na ɛwuiɛ, mmienu ɛna pira tire mu ɔden, ɛna baako nso so no yɛkyee no a yɛde no aba abɛpue mu wɔ Mankan so police station a Seesei no, apolisifoɔ aso ma wɔasate yɛ nhwehwɛmu ɛfa kwan a ɛfaa so maa wɔn mu bɛpue mu wɔ hɔ no, wɔasate yɛ nhwehwɛmu wɔ hɔ. Hmm. Na Eben, ansa na mɛgya wa mo akɔ no, bia na afei na obi asɔ n'afidie no. Anibɔ tɛtɛ aduasa ntam pɛ. Wo se deɛ nti na wohwɛ mu a wotee sɛ ɛnam so ma abuakwafoɔ abɛto ahyɛ mpasaa sofoɔ so yi? Meda ase. Ɛyɛ nnua adwuma, ɛyɛ nnua no a wɔn twitwatwitwa no a wɔn wɔn yɛ saa ɛfɛn sɛ bim bim wɔ no. Ɛno na wɔn ɛ wɔn di ho dwumadie. Na wɔn botaeɛ no sɛ wɔn deɛ wɔn yɛfrɛ wɔn sɛ ebi nnua bi gu ase bra bɛ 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 bɛko na gye ma me na wɔn aba aba abɛko na wɔn agye ama wɔn. Eti ɛno na wɔn kyerɛ sɛ ɔhemmaa bi wɔ hɔ wɔn na abɔ wɔn paa so wɔn mmra bɛsesa nnua bi mfa ma wɔn mu. Wɔn mfa wɔn ahoɔden ma gye nnua no fa ma wɔn mu ɛfa ma no. Ɛna nam so ma wɔbɛpue mu wɔ hɔ a saa ɛfrɛ no sɛn, awudisɛm yi ɛkɔɔ so a nnipa baako ato ananan wɔn nsa du wɔ hɔ no. Mm, na ɛsɛ ehwɛ mu, wɔn de wɔn yɛ beam bouncers. Wɔn deɛ wɔn yɛ beam beam eh, bouncers nko ara. Mo, eben nkɔsofo a ɔdidi akyire ni ɛbɛtɔ fam biara na ɔde asom yɛn wae. Abusua Ebenezer Owusu Ansah to yɛn nkra de firi Ahafo Ano South West ne ne East ne ne mpɔtam hɔ nyinaa wɔ Asante mantam mu. Wei yɛ nnipa bi a sɛ wowɔ Facebook no so na sɛ wohwɛ a. Challenge wɔn ɛɛkɔ speed eh mɛtumi aduru berekum na speed eh mɛtumi aduru berekum na wonnui saa ɛna ɛnam so ɛma obi nim sɛ driver no sɛ ofeeli brake o sɛ deɛn yo ɛna wɔde car yi ɛkɔ bɔɔ ɔpanyin yi na wɔ berɛ a saa awerɛhosɛm yi ɛsiiɛ no Na yɛn sɛnkyerɛnni Sansa Elder na ɔwɔ hɔ nom a, sei na ɔkyerɛ mu. Kuro ketewa bi a ɛbɛn ɛyɛ Dormaa West yɛ sei a, ɛm sɛ wofiri Dormaa West a, kuro a yɛbɛka sɛ ɛyɛ ketewa a ɛbɛn ɛyɛ Dormaa West a ɛwɔ Western Region ɛyɛ Ahima kurom. Na ɛhɔ ɛna nnora akwanhyia bi asi wɔ hɔ. Ne nyinaa no ɛyɛ yɛn nua bi a yɛfrɛ no Emmanuel Ameyaw, ɔno ɔyɛ hyɛnkani anaa ɔyɛ driver ɛna ɔfiri Ahima kurom ɛreba Nkran Nkwanta ɛna ɔne moto wura bi ɛso a yɛfrɛ no Vie ɛbɔ mmɔden kɔnya akwanhyia. Na akwanhyia no baeɛ deɛ amunum hɔ ara no Vie ɛtumi toaa nananom ɛwɔ nsɛedo a ɛnam sɛ ɛsiiɛ na ɛbɛn Western anaa ɛyɛ Western nti no ɛma ɛyɛ apolisifoɔ a na wɔwɔ Ahima kurom hɔ no bɔɔ mmɔden pue mu wɔ hɔ ɛma seesei a merekasa yi no wɔabɔ mmɔden de amu no akɔ akɔpue mu wɔ Adabo kurom a ɛyɛ Superintendent Okra di nkɔmmɔ wɔ Adabo kurom hɔ anɔpa wei ama no kyerɛɛ mu sɛ ampa biribi saa aba abɛka wɔn nsa na mmom abusuafoɔ no na wɔafrɛ sɛ nka wɔnim sɛ ebia anka wɔ kaa so na wɔkyerɛɛ mu kyerɛɛ wɔn sɛ wɔwɔ Adabo kurom a ɛno nti wɔnam kwan so a wɔreba na wɔhwɛ sɛ biribiara bɛkɔ so. Adehyema ma ɛnne a yɛkɔtieeɛ yi yɛ Elder Sansa, wɔno ne na ɛgyina hɔ a saa awerɛhosɛm yi siiɛ. Ahosuo yɛkɔ ɔma no so no yɛne amanebɔni a wɔto yɛn nkra firi Nkraman ntam mu Nana Ɔpɔn Kyekyeku akɔ akɔdi nkɔmmɔ. Ne nyinaa no ayɛ sɛ adom dom yɛn a wɔkyena nsuo tɔ o nsuo antɔ o NPP amanyɔkuo no delegate conference no ɛreba so. Yɛ ahyehyɛɛ nyinaa gu akwan mu na yɛtetee sɛ nnipa mmienu bi akɔ akɔgye injunction de afiri Accra High Court de ato so sɛ wɔn mma kwan mma conference no nkɔ so. Ɛno akyi koraa na yɛtee sɛ baako deɛ wɔse wɔn koraa deɛ wɔnte ho hwee, wɔda sɔre na wɔhuu sɛ ne din nenam mframa mu sɛ ɔno akɔ kɔɔto sɛ ɔkɔ akɔgye injunction de akɔ akɔto so. Na yɛnkɔe na hwɛ sɛ aso NPP amanyɔkuo no gu so ara da. Yɛ a wɔwɔ ahoboa ne nhyehyɛe mu sɛ ɔkyena ɛbɛtumi aba so anaa? Ɔpɔn ɛ. Megye wo so Akosua. Sɛn na ahoboa no rekɔ? Meda ase. Seesei a merekasa yi deɛ, NPP amanyɔkuo no sɛdeɛ wodi kan de aho ano anoba de too yɛn atiefo anim no, ahosiesie yɛ adeɛ a ɛgu so rekɔ so wɔ hanom sei a biribiara di adanse sɛ wɔkyena nsuo tɔ o, awia bɔ o, NPP Delegates Conference yɛ afeɛ mu deɛ no, ɛyɛ deɛ ɛbɛba so. Na mpaninfoɔ agye ato mu sɛ ɛnkɔ so wɔ University of Ghana wɔn Sports Stadium hɔ anom sei. Seesei a mekasa yi, ɛnnɛ ne da a wɔde ato hɔ nom kyerɛ sɛ nsɛntwerɛfoɔ a wɔwɔ akyirikyiri ne bɛnkyɛeɛ a wɔtumi nya akwanya apply sɛ ɔkyena wɔbɛtumi aba abɛkɔva no nso no, wɔn nso ɛneɛ ɛho ahoboa na ɛyɛ adeɛ a ɛgu so kɔ so. Ɛneɛ woba a na wobɔ media houses a na afei yɛahwɛ na yɛama wo accreditation a wɔkyena no ɛbɛma wo ho kwan na wode awura dwumadie no mu ne mpanimfoɔ akɔ akɔkɔdi nkɔmmɔ. Ɛnɛ anɔpa yi, mpanimfoɔ a wɔwɔ national bi te sɛ Nana Bii ne ɛyɛ afoforɔ bi a ɛka ho te sɛ ɛnkane mmarahyɛbadwani a wɔgyina mu ma adehyeɛ ne temamufoɔ a ɛwɔ Tema na wɔno kura yi san so yɛ ɛnkane regional minister de ma Nkran Pumpuni mantam ano sei ɛne Yɛwura Titus Gobo wɔn nyinaa nso de ɛyɛ wɔn ahoɔden no mu animuonyam boa ma dwumadie yi wɔkyena atumi akɔ so wano wano. Na me nsa ka ɛyɛ Deputy National Women Organizer a meka sɛ ɔno korɛ yɛ yi wɔsan so contest bio sɛ anaasɛ wɔpere diberɛ kɛseɛ a ɛda n'anim sɛ finally National Women Organizer Agyea aka me nsa wɔ ano sɛ yɛne Agyea nni nkɔmmɔ tiawa mfa ɛyɛ ɔkyena ahoboaboa ne ahosiesie a NPP amanyɔkuo no wɔyɛ. Ɔno nso ne diberɛ a ɔkuta no nso sɛn na n'ahoboa si fa teɛ. Maame, yɛ mo akwaaba ba ɛyɛ Sompa 106.5 Prɛntoberɛ kaseɛ so o. Me nua bɛɛma, yɛ agya. Na yɛfrɛ me Agyea Safia Mohammed, NPP Deputy National Women Organizer. Mo. Ɔkyena, w'ahoboa te sɛn? Oh, yɛahyehyɛ biribiara kamakama. Ɛɛ, ɛnkyɛ biara delegates no nyinaa from 16 regions across the entire country, wɔn nyinaa bɛduru ha. Yɛakyɛ mu, ebi rekɔ ɛɛ different location, Anakanzo, regions bi nso nso rekɔ UPSA. Na program no yɛyɛ wɔ Legon Stadium a kyɛ sɛ 16 regions no nyinaa party mpanyinfoɔ, former executives, parliamentary PCs a ɔmo contest yɛ anyɛ yie ne ɔmo a ayɛ yie, yɛ MPs no mo nyinaa, party mpanyinfoɔ, Nyame boa a ɔkyena yɛayɛ ho nhyehyɛeɛ nyinaa, obiara bɛfi mu na waba Legon Stadium na conference 2025 deɛ no na yɛntumi nyɛ na yɛnkɔ so kamakama na yɛahyehyɛ biribiara pɛpɛɛpɛ. Yɛnhwɛ delegates dodoɔ a ɔkyena mohwɛ anim kwan sɛ wɔbɛba abɛto aba no nso. Daabi, wei a yɛreba no ɛnyɛ Congress. Ɛyɛ delegates conference. Conference no kyerɛ sɛ yɛakɔ abatoɔ 2024. Yɛwieɛ no, nsesaeɛ kakra bɛba mu because party biara ɛso ɛɛ ebiara ne ne nhyehyɛeɛ. Yɛawie reforms kakra, nsesaeɛ kakra bɛba mu. Nti Nyame boa a, conference a yɛyɛ no, ɛnyɛ congress a yɛkɔ a yɛkɔto internal elections no, daabi. Ɛyɛ conference a yɛkɔ, yɛba ɔkyena. Nsesaeɛ bi a ɛsɛ sɛ yɛsesa wɔ yɛn constitution mu ne yɛasesa. Baabi a ato kyima kakra a ɛsɛ sɛ yɛma no gyina yie no ne yɛahyehyɛ ɛno nso ma no nnyina yie sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛrekɔ yɛn anim no ɛbɛtumi aboa party no ama party no afa ne ntoma pa afira. Nti deɛ ɛyɛ ɔkyena wei deɛ ɛyɛ delegates conference nyɛ congress a yɛreba abɛto aba ayi obiara sɛ ɔnkɔdi party no anim. Yɛwie nso a reforms kakra bi wɔ hɔ a yɛyɛ. Polling station expansion ne nneɛma bi wɔ hɔ a yɛahyehyɛ yɛde ato dwa sɛ ɛɛ party yɛwiee 2024 elections yɛkɔɔ nation wide no dodoɔ no ara frɛ sɛ nka ɛbɛyɛ a delegate system no yɛmbue mu kakra ɛno nso Nyame boa ɔkyena ɛwɔ yɛn nhyehyɛeɛ mu a yɛbɛbue mu kakra na kyɛ sɛ other positions a ɛsɛ sɛ yɛde ka ho positions a ɛsɛ sɛ yɛ contest nso ɛno nso yɛ adeɛ a yɛba a Nyame boa ɔkyena yɛde bɛto dwa ne yɛadiscuss. Sɛ Congress gye so to mu yɛɛyɛ na kyɛ sɛ yɛde aka reforms no ho sɛnea ɛbɛyɛ a yɛbɛ prepare yɛ for yɛ internal conference na next time yɛba a ne yɛkɔyɛ national delegates congress but wei yɛ delegates conference. Ok, medase. Agya, yɛbɛgye wo ama akɔ no, woyɛ panin a wokuta diberɛ bi kɛseɛ sei ne deɛ, yɛnhwɛ banbɔ nsɛm nso, ɛno nso te sɛn? Ɛɛ, ɛyɛ. Sɛsi adeɛ mmaa no nyinaa wɔ ha, all the 16 regional women organizers ne wɔn deputies, all the 276 constituency women organizers ne wɔn deputies, all regional officers, all constituency officers ne wɔn deputies, wɔn nyinaa wɔ ha. Yɛ yɛayɛ ready, yɛayɛ prepared, yɛahyehyɛ yɛn nneɛma, yɛatoto biribiara kamakama in preparation towards ɔkyena. Na mewɔ gyidie sɛ yɛ program no bɛhyɛ aseɛ ntɛm na yɛntumi mpɔ ntɛm na delegates biara ne executive biara a wɔn aba program no mu na wɔn ntumi nkɔ back to wɔn various regions. Yɛda ase. Me nua baa, mede me kasa rebɛsi no, bammɔ nsɛm wɔ ɛyɛ ahanom sei ne deɛ wɔkyena, megye di sɛ mu bɛyere paa. Esiane sɛ saa bere yi apolisifoɔ de wɔn ɛyɛ wɔn bammɔ ne wɔn ntɛnna ɛyi no nyinaa ba bɛpue mu ano sɛ wɔtoto nneɛma ahwɛ ama biribiara atumi akɔ so. Yoo yɛdase ne w'amaneɛbɔ kɔ so afo ani di akyire ɛfa ma yɛn abusua wei yɛ y'amanebɔni a ɔto yɛn nkra firi Nkran mantam mu Nana Ɔpɔn Kyekyeku ne yɛtee ne nka no yɛtoa nsɛm no so. Ghana Mampanyin Yewura John Dramani Mahama de ato nananom ahemfo ne wɔn a wɔka bi wɔn titiriw ne wɔn a bɔko nsɛnsɛm da wɔn akoma so na ɛka wɔn nko na asomdwoe mapa abuae a Ghana yɛ anom muo no wɔn nso betumi anom bi nyinaa sɛ wɔadi adaworo ma obiara kɔ ne nkotodwe anim no wɔbɔ mpae a ayɛ a wɔnkae sɛ Asante Mawura na agye asi ne nan soɔ sɛ wɔpɛ sɛ asomdwoe ba na yɛn nyinaa yɛmfa akoma ko ntae papa yi akyi honhom fam ne honam fam sɛnea ɛbɛyɛ a Wɔbɛtumi ako nkoden na wɔaboa aka afanu yi mmienu nyina daa abɔ mu o, na asomdwoeɛ mapa atumi akɔ so. Wɔ sɛ wohwɛ bɔkɔ nsansɛm no akɔ akɔyɛ sɛ bɔɔla so gya no, ɛwɔ mu a na ama ne mu so kakra, ɛwɔ mu a na ate akɔ akɔda. Ɛmu nsɛm no reyɛ adɔɔso, na nansa yi koraa deɛ ɛbaeɛ asraafoɔ mmienu a kyerɛ sɛ yɛasan akɔbɔ wɔn tuo de aka ho no, kyerɛ sɛ asɛ asɛm no ɛtoɔ ntumi ntwa da. Ɛno na aka ho bi ama Mampanyin Yewura John Dramani Mahama ɛrekoto asrɛ sɛ baabi aduru no deɛ, Ɛyɛ Ghana yɛn nyinaa yɛnim sɛm. The protracted conflict in Bawku continues to pose a grave challenge to our national peace and regional harmony. Bawku, which has always been a booming and prosperous commercial center, is now a pale shadow of itself. Nobody is happy about this situation. Youth move around on motorcycles with sophisticated assault rifles and fire indiscriminately. The conflict has affected everyone. Many professionals have fled the area and public service workers are refusing to be posted to Bawku. I was with His Royal Majesty Nana Osei Tutu II 2 days ago and he briefed me on the cooperation you have given him in finding a final traditional solution to the conflict. I take this opportunity to humbly urge all stakeholders to speed up the peace the mediation process so that peace can return to Bawku in order that residents can return to their normal lives as soon as possible. The government remains resolute in restoring lasting peace and stability in Bawku. Abusua wei yɛ Ghana mampanyin Yɛwura John Dramani Mahama. Yɛtoa nsɛm no so ne akɔpue mu wɔ Ɔsoafoɔ yɛ ɔhwɛ bammɔ nsɛm soɔ Yɛwura Dɔkta Ɔmane Boama Edward Kanedin ne ho. Wɔno na ɛde nsɛm ato dwa na wɔkyerɛ sɛ sɛ woyɛ Ghanani babunu paa yɛ a ɛyɛ w'anisoadehunu sɛ wonya anka asɔda adwuma no, sogya adwuma anka abɛyɛ bi a ɛne asɛmdɛ bi wɔ hɔ de ma wo paa. Wɔkyerɛ sɛ ɛnkyɛ biara sɛdeɛ nnora mpo Ghana mampanin kaeɛ sɛ Wɔn hia financial clearance de afiri Ministry of Finance na wɔn atumi aboa afa security agencies ne nnipa bebree de afa mu no. Wei nso Ghana Armed Forces ne wɔn a aka no nyinaa no wɔn kyerɛ sɛ ɛnkyɛ na wɔn ɛreba abɛbie portal no de atum na wei ɔkyerɛ sɛ wɔn bɛfa nnipa nko ara 12,000 kyerɛ sɛ nnipa no bebree no ara ɛna wɔn bɛfa na wɔn kyerɛ sɛ wei no deɛ wɔn de wɔn ani bɛdi akyerɛ yie paa ɛnkɔɛ te sɛ naano deɛ bi a wobɛhunu asɛ yɛabie Nanso nnipa bi nya bi mu nwura na wɔn akɔ dada ɛwɔ bɛyɛ sɛ naawɔtwe naawɔtwe mmienu. Wɔn bɛwie no wɔn asan akɔtena fie a wɔn nyɛ hwee ɛnyɛ no. Ɛnyɛ saa bie ɛna wɔn bɛyɛ no. Na Dɔkta Omane Boamah nsɛm nkaeɛ no mu no wɔkyerɛ mu sei ɛde kyerɛ Sompa kaseɛ. But I want to assure them that regarding manpower, the Commander-in-Chief of the Ghana Armed Forces and President of the Republic, His Excellency John Dramani Mahama, has decided that over the next 3.5 years, we are going to recruit and enlist 12,000 men and women who are capable, and since we are at 1 billion, let me say, who are also ready and willing to serve their motherland. So we expect that this 12,000 should be able to significantly enhance the manpower shortfalls that they have discussed with us over the period. It is not just a matter of providing employment or jobs. It's a matter of providing service. And considering what they do, anyone who intends to wear the noble uniform to serve the colors must also begin to think about the consequences joining. Abusuani a ɛte yei yɛ Dɔkta Edward Omane Boamah. Na n'anom hɔ na wɔsoafoɔ yi a wɔno na ɛhwɛ yɛn nwomasua ho nsɛm soɔ, mekyerɛ Minister of Education, Honourable Haruna Iddrisu, de bɛtoo dwa sɛ wɔgyina Ghana mampanyin ananmu na wɔde bill bi a wɔde ato din Ghana Scholarship Authority Bill 2025 de akɔ akɔto Ghana yɛn mmarahyɛbadwafie a na wɔn abooboo ho a ahwɛ sɛ wɔn bɛnya ano pomasi bere a na ɛnne yi a mekasa yi Honourable asa aba abɔnten de ato dwa sɛ wɔ bere a ɔde saa asɛm no bɛtoo dwa pɛ na ekuo bi a wɔn wɔ ɔman yi mu ne ankorankora bi ba abɔnten kyerɛ sɛ ɛwɔ sɛ wɔn nyinaa tumi hyia na wɔn abooboo ho a ansa koraa na wɔn de akɔ Ghana yɛ mmarahyɛ badwafie. Coalition of Civil Society Organisations wɔn ka ho bi na mekasa yi Honourable kyerɛ sɛ wɔ wɔn atwe asensɛn ara kɔpem sɛ wɔn ne ekuo yi bɛhyia ne mpanyinfoɔ no ntini atwotworoɔ bi a wɔn wɔ ɔman yi mu bɛhyia na wɔn abooboo ho koraa ansa na wɔn de bɛkɔ Ghana yɛn mmarahyɛ badwafie. Honourable Haruna Iddrisu. The office of the president related to me some concerns that have been communicated and therefore Mr. Speaker I'm I sought the chairman's indulgence if we can stay further consideration as I do the consultation as I indicated. On Tuesday, we engage the coalition of uh, civil society groups in education. This bill was referred to a cabinet subcommittee and subsequent to cabinet subcommittee, it came to cabinet and cabinet took a decision on it and there's formal communication on the matter. If we don't assure this authority of any sustainable financing, then you have the same problem you have. Ghanaian students have been sent home all over the world for our inability to service uh, their fees. But Adehyema ma nipa ɔkasa yei yɛ ɔsoafoɔ yi a wɔno na ɛhwɛ yɛn nwomasua ho nsɛm soɔ, Honourable Haruna Iddrisu. Na Trobu abatoɔ mpɛsoa so mmarahyɛbadwa no yɛ Onimuonyamfoɔ Gloria Owusu na ɛbisa nsɛm yi. Wɔ sɛ ɔyɛ Ghanani nti nneɛma bi rekɔ so no ɔnte aseɛ a ɛwɔ sɛ ɔtumi bisa ho nsɛm paa. Na anyambia wɔrebisa o sɛ Dɔkta Hannah Bisiw yɛ ɔno Sɛ ber wɔyɛ National Women's Organiser de ma NDC amanyɔkuo ne driver no, anyambia wɔ wɔ yi. Wɔse aberanteɛ a yɛfrɛ no sɛ Clement Ofori Addo, bɛpem nnɛ wɔn ntumi nhunu n'akyira kwan. Dɔkta Hanabisi Wunsu ntumi maa mmɔnten so ma mɛkyerɛ baabi pɔtee a ne driver no wɔ, enti asɛm no twetwe aso yie paa. Wɔse wei deɛ nka ɛmfa ne ho, sane sɛ wokɔ Toobo abatoɔ mpɛsoa so a, nyɛ hɔnom na Owura Clement no wɔ firi. Nanso ɔyɛ Ghanani mapa na ɔdwene Ghana ho, dwene sɛdeɛ ɔman no ankasa nkanko si bi kɔ nti no, Ɛna obisa sɛ ɛwɔ sɛ nane kyene yada maame no ɔba bɛyi saa nsɛm no ano. Hannah Bisiw, wo driver a yɛfrɛ no Clement Ofori Addo ɔwɔ henfa? Mato question no ama Hannah Bisiw. Me question a mebusa Doctor Louisa Hannah Bisiw sɛ ne driver a yɛfrɛ no Clement ɔwɔ henfa? Ɔnkyerɛ yɛ baabi a driver no wɔ. Ɛyɛ asɛmbisa a mebisa. Me se for the past 4 days nie Hannah Bisiw wakɔhyɛ America yɛnhu driver no. Nti mebusa Hannah Bisiw. Ne driver no a wɔ drive no ɔne no kɔ galamsey site hɔ no Clement Ofori Addo ɔwɔ henfa? Ɔnyɛ me busuani ɔyɛ Ghanani ɛna meyɛ member of parliament nti ɛwɔ sɛ mebisa, megyina mu ma Ghanafoɔ, megyina mu ma Trobu constituency foɔ nti mebusa Hannah Bisiw sɛ ne driver Clement Ofori Addo ɔwɔ henfa? Ɔmfiri Trobu nanso ɔyɛ Ghanani, mɛka me manfoɔ asɛm, meyɛ Ghanani nti mebusa Hannah Bisiw sɛ ne driver Clement Ofori Addo ɛhenfa na ɔwɔ? Clement wɔ abusuafoɔ. Abusua wei ayɛ mmarahyɛbadwani a ɔwɔ Trobu abatoɔ mpɛsoa so wɔ Onimuonyamfoɔ Gloria Owusu. Afei yɛnwura mu wɔ ɔman Ghana sikasɛm mu kakra. Na Amrado yɛ a ɔda ɔman Ghana sikasɛm korabea baatan no ano yɛ Dɔkta Johnson Asiama. Wɔno na ɔde nsɛm ato dwa na ɔkyerɛ sɛ n'ano nnora mpo a ɛna ɔno kɔɔ emergency meeting bi a wɔyɛ sɛ wɔboa paa hwɛ sɛnea nneɛma bɛsi fa akɔ. Na mbaeɛ amanfoɔ bebree no ara nenam social media online portal no so nyinaa sɛ eei emergency aba mu yi deɛ na kyerɛ sɛ asɛm yi ba abɛsi. Monetary Policy Committee yi a akɔ Emergency Committee yi deɛ, na kyerɛ sɛ ɛneɛ anhwɛ yie a bank bank ahodoɔ no yɛde ɛsono bɛto wɔn so. Ɛno yɛ number one. Number two, anhwɛ yie a na monetary policy rate no yɛbɛpagya mu anaasɛ yɛbɛyɛ no dɛn na wagyina simpie ne apa so ne sompa kaseɛ abɔnkɔ na ɔkyerɛ sɛ oo nyɛ nokorɛ, nyɛ nokorɛ baako koraa na mmom na wɔne kɔ akɔhwɛ wɔn deɛ da biara wɔayɛ busy. Wɔkɔ asetena, wɔkɔyɛ adwuma, na mmom wɔkɔeɛ a, na wɔkɔhwɛ atoto nneɛma sɛdeɛ ɛbɛyɛ a sikasɛm no bɛtumi agyina yie ntia. These days we are quite busy. We are busy because it has to do with the US dollar. It's a daily fight. You heard about the MPC, the Monetary Policy Committee. They had to meet this morning um, in an emergency meeting, not to set uh, or, or do anything about the policy rate, but just to review the numbers and also take stock of some of the developments in the markets to get a sense of what is going on and what our options are ahead of their meeting. The main meeting is in 10 days. And so from morning, we were at that. We just closed from that meeting and I decided to rush here, share a few thoughts with you. After that, I'll go back to work on the statement that will be issued later today. Um, it is not a policy statement. It is not what we normally do. Uh, many people were thinking we're going to do something about the monetary policy rate. That was not the objective. It was just to look at the numbers ahead of the main meeting that will start um, in 10 days' time. It was just to look at the numbers, ɛno ara kɛkɛ nti na wɔn kɔ tena aseɛ nti mo obi anfa nhyɛ ne tirim sɛ na monetary policy, eh, policy rate no yɛba bɛtum anaa yɛbɛpagya mu anaasɛ banks ahodoɔ ne ba bɛsɔfa daabi nyɛ ne saa Doctor Johnson Asiama ne nsɛm no. And the Na act yɛda so desi. ara gyina Bank of Ghana ho nsɛnsɛm mu. Sɛ atiefoɔ mobɛkae a na mo ne mo bɛyɛ adwene a, meka sɛ cedi no Wɔatumi apam dɔla no a meka sɛ wɔgyina kintwɛn yi a kyerɛ sɛ wɔnhinhim muɔ. Na ɛno nam so ma Governor de ma Bank of Ghana, Doctor Johnson Asiamah de ato dwa sɛ sɛnea cedi no asini agyina ne nan so abra no nti no, ɔbɛhyɛ Ghanafoɔ sɛ yɛmmɔ ho ban, titiriw ne wɔn a wɔdi dwa, wɔkra nneɛma de firi aburokyire de ba no ne wɔn a wɔtɔn nneɛma wɔ ɔman yi mu. Wɔse ɛwɔ sɛ cedi no tumi gyina ne nan so yie. Wɔtoa so kyerɛ mu sɛ, sɛ woyɛ dwadini na worekɔtɔ adeɛ anaa obi retɔ adeɛ firi hɔ na wɔka sɛ ɔretua no wɔ dollars mu a, woyɛ wobɛtumi agye ato mu sɛ daabi, mennye, mennye dollars no, mepɛ cedi, sɛ ɛbɛyɛ a cedi no bɛkɔ so agyina ne nan so abrane. Wɔse cedi no deɛ ɛtumi kɔ baabiara na mmom dollar no deɛ ɛntumi nkɔ baabiara. And the act designates the Ghanaian cedi as legal tender for all transactions conducted within the republic. And let me say that the dollar is not legal tender. It cannot go everywhere the cedi goes. The dollar is not legal tender in Ghana. What it means is if you pay me in dollars for service or something I, you know, I sell to you, I have every right to say no, I will not, I will not accept it. So why do we allow the dollar to go everywhere the cedi goes? Adehyema mma nipa ɔkasa yɛ yi yɛ Doctor Johnson Asiama wɔno yɛ Governor de ma Bank of Ghana. Ayɛtoa awia prɛmtoberɛ kaseɛbɔ no so, Ghana Union of Traders Association yi atwa ntia ka no sɛ GUTA Vice President yɛ Owura Clement Boateng na wɔde ato dwa wɔse asɛm papa a Ghana yɛate ne sɛ oye sane sɛ cedi no ahoɔden no kɔ ara ɛkɔ soro dɔla no ɛda fam ɛwɔ ne nan sɛ tim wɔse nam so nti wɔnom akɔ akɔyɛ nhyiamudeɛ yi a wɔn ne asoɛeɛ a ɛhwɛ wɔn a Ghana adwadeɛ mu nsɛm so kɔtena aseɛ na wɔnom ada adwene ho a ahunu sɛ afei deɛ Ɛberɛ no aso sɛ wɔn tete nnoɔma so na Ghana yɛn nso yɛn ho tumi ha yɛn. Ɛno nti ɛnnɛ wokɔ dwa so a, wɔn atete nnoɔma so sɛ ɛhu, biribiara aba fam. Enti mmarima nom ee, mmaa nom ee, obiara nkɔ dwam na ɔnkɔdi dwa sane sɛ adwadifoɔ no abiebie mu sɛdeɛ ɛbɛyɛ a cedi no ahoɔden no bɛkɔ so ara agyina ne nan so. I can tell you that some of our members have dropped down. Immediately we started, you know, benefiting from the uh, appreciation of the cedi. Even, yes, I can tell you, even though when we went to meet the, the trade minister, we asked for some 30 days. Not that we are, are we going to do that. We've done that. We've done that. I can tell you that, you see, when even the cedi started appreciating, GUTA as a, a responsible organization even issued a statement appealing to our members you know, to reduce their prices so that the consumer will also benefit from the gains that we all, you know, have, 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 have been able to achieve. Then we met the minister. Then we appealed to the minister again that she should exercise a little bit, bit of patience because people have now placed orders. So if you want to see the full benefit of the gains that we have made, let's wait for that import. When that import arrive, then we will reduce prices further. I can tell you that we have done that. Yes. Abusua wei ayɛ Yewura Clement Boateng ɛne yɛtee ne nka na no akyi no ɛna wɔkyerɛ sɛ nnɛ yi yɛatete spare parts boɔ nso so enti ahyɛnkafoɔ no a wɔn de spare parts eyiyi wɔn ho ano sɛ ne nti wɔn nte kaa ahyɛntuadeɛ so no obiara nte so. Further reduction, and this will come about as a result of some issues that we want the government to deal. One has to do with the issue of the shipping lines. Even yesterday, no, 3 days ago, we even had a meeting. Shippers Council was there. Then the Shipping Lines Association were there. A number of stakeholders were there. And then we put it before them because the president had met a GIFF, and GIFF had complained about the attitude of these shipping lines. And so, if you could remember, the president even charged the Attorney General and the Minister of Transport to make sure that they, the Parliament of Ghana, is the sole authority to be fixing charges. And so whatever fees that these shipping lines will charge has to go to Parliament for Parliament to ratify it. And if they are able to do that, prices, I can tell you, prices will even go down further. Abusua wɔyɛ Vice President Adema Ghana Union of Traders Association, Owura Clement Boateng. Hyɛ ne nso sɛ Secure Sanitary Pad adaworoma ɛna awie yɛ wɔ baabi teɛ. Hwɛ, sɛ yɛka Secure Sanitary Pad asɛm na sɛ wonhyɛ da nnim a bia bɛka se yɛyɛ dede yɛtuatua w'aso, nanso daabi, yɛpɛ oyie paa. Da biara na meka kyerɛ me nuanom mmarima no sɛ sɛ wokɔ fie na sɛ wopɛ ade papa na sɛ wapɔn adwuma yɛ a wopɛ ade papa bi de akɔma wo dɔfo bi anaa wo mama na ɛwɔ fie no na wɔn atumi aka sɛ, "Oh paapa o, dende wodi biribi abrɛ yɛn o, oh paapa wayɛ adeɛ paa," sɛ papa yɛ ɔte hɔ yi a wɔsɔre a wasɔ microphone mu asɔ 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 microphone holder wɔn sɛ wɔkɔ fie a, Secure Sanitary Pad no wɔtɔ de kɔ fie san sɛ ne yere ne ma wɔ fie, ne yere wɔ hɔ, ne mama ne nyinaa wɔ hɔ, wɔn mu nyinaa gye Secure Sanitary Pad no na ɔtɔ bi na ɔde akɔma wɔn. Sɛ n'adamfo bi di ne birthday a na ɔyɛ ɔbaa a, ɔtɔ Secure na ɔde ama no. Enti mmaa no pɛ n'asɛm paa. Ɔyɛ friend of the girls, wɔn mo pɛ n'asɛm. Nti bɛrima wopɛ sɛ mmaa pɛ w'asɛm paa na wɔn kɔ nhyira a wɔn hyira wo a, ɛyɛ atɔ Secure Sanitary Pad na fa kyɛ wɔn noa no. Woyɛ ne sa, onim sɛ wodwene ne ho, wɔnim sɛ wodwene ne ho, ahunu sɛ wompɛ sɛ wɔbɛnya animguaseɛ, wɔbɛnya ɔhaw biara ɛwɔ n'abrabɔ mu. Womu Secure Sanitary Pad no a ɛ wo bra no duru so pɛ, ɛma mpepe mfa ho. Afei ɛboa wa no nom ne nyinaa firi mu no, mint no ɛhyɛ mfimfini hɔ no na ɛno nso bɔ ne maa no mu no na ɛbɔ hɔ. Nti bi a yadeɛ bi koraa wɔ hɔ a na atwe no apue na ɛkɔ koraa. Afei da a nana bɛba ahemfie so wɔbɛgu nsa no, wɔba a wɔba no asomdwe mu li na wɔkɔ nso a wakɔ no ahomka mu li na biribiara nso atumi ayɛ fine. Ɛnyɛ na Table Top foɔ tɔn bi, mall ahodoɔ tɔn bi, supermarket ahodoɔ, shops ahodoɔ, junction nso ebi a ɔtɔ dada no a meka sɛ gyae na bɛyi su Secure no ɛhɔ ara nso so ɔso oni bi a ka kyerɛ ne sɛ wɔn kɔ Mama Excellent Cosmetics sɛ Asante mantam ne ne nkɔ adodeɛ a wɔwɔ Adum PZ hɔ no a, ɛna Kwadaso Estate taxi station hɔ no, ɛhɔ a Old Asempa Pharmacy kwan no mu hɔ no hɔ no wɔbutu. Ogye numbers yi fama: 0243 862 158, 0243 862 158. Na afei wɔn nso ɛne wɔn ɛmmɔ nkɔmmɔ na biribiara nkɔ yie paa. Ɛmfama mepaakyɛw tie, sɛ wotena ase na wopagya wo mu na wote yaw wɔ akyire bi wɔ hɔ a na yɛ woto ase hɔ no, wɔn sɛ ɛtwetwe paa. Woyɛ footballer, wobɔ bɔɔl, nanso watwe goalkeeper awie yɛ a wobɛbɔ bɔɔl no ahyɛ mu no, bɔn sɛ womaa wo nan so a wosɛ muscle pull, ɛmfa nkɔhyɛ muscle pull. Yadeɛ no yɛfrɛ no sciatica. WHO wɔn koraa ehu saa yadeɛ a yɛfrɛ no sciatica yi na efiri Ghana. Ghana ha baabi efiri no ɛyɛ 21st Clinic. Wɔn mo adaworoma nti ɛna wɔn yɛ saa nhwɛmu de borɔfo kasa yɛde baayɛ sɛ sciatica na ɛnyɛ wɔn nko ara o. Wɔn ayɛ nhwɛmu no ahunu sɛ yɛbɛtumi apa abaa de ahwɛ ano a na ɛyɛ wɔn a nti WHO kura mpo abɔ wɔn aba so sɛ ɛba no sciatica mu no, yɛtumi yɛ research ɛsan pa ano yie de baayɛ no a ɛyɛ 21st Clinic, the sciatica originator, the sciatica commandant. Wɔnom yɛ nhwɛmu ɛpa ano yie ɛde ka ɛno nti ntini no a ɛfiri oto ase ɛbaa bɛfa osire mu bɛsi wo nan koko mu hɔ no, sɛneɛ ɛretwetwe wɔ no, fa kɔ 21st Clinic, yɛakakye na yɛhwɛ ne yɛmpa no yie ɛmfa ɛma wo paa. Yɛn nkorɔ no nɛ yɛsi menya abotene mmobɔ Nkran ha, Tantra Hill roundabout yɛ butu hɔ. Tɛma nso yɛwɔ Roman Clinic no akyire hɔ pɛɛ. Afei Kasoa, Obom Road hɔ. Kasoa New Market wɔ ebutu hɔ. Kumasi Ahwea Overseas, baabi a Sompa 93.1 Sompa Headquarters ɛbɔ no, ɛhɔ ara na wɔn nso butuo. Afei Sunyani, yɛne Regional Hospital First Gate na edi animhwɛ. Techiman, Old Gn Bank dada no mu hɔ no ara no, ɛhɔ ara na yɛwɔ. Afei Nkoranza, Children's Park nkyɛn hɔ ara yɛbutu hɔ. Tarkwa nso, Roman Stores yɛwɔ hɔ ara. Efie Kuma Number 9 Taxi Station a ɛso adu Takoradi no no. Afei Berekum, Gɔɔso, Ɔboase, hɔ nyinaa yɛagye yɛn ho apete. Esiane yɛn adwuma papa nti, yɛn numbers no yɛnsesaa no. Ɛyɛ 0540 311 311, 0540 311 311, na wo ne yɛn abɔ nkɔmmɔ. Na sɛ wobɛtumi afrɛ 21st Clinic a, na wokita mobile phone papa. Hwɛ, nea ɛsi m'anim ha yi, ɛyɛ mobile phone papa. Ɛyɛ Tecno Spark 40 series. Ɛno ara na yɛn nyinaa seesei fie ha obiara yusuo. Esiane sɛ yɛagye atum sɛ ɛno ne the new ish, the new babe, the new correct one in town, ɛyɛ Tecno Spark 40 series. Wo deɛ na okita wo no wɔfa. Wokɔ pɛ, kɔto twene na kɔ yusu Tecno Spark 40 series. AI intelligence no ɛwɔ mu no, ɛyɛ correct. Ɛyɛ slim stylish. Ɛna yɛsan de ne flexe. Ɛyɛ correct paa. Na sɛ wode twa picture a, sɛ nipa no gyina yɛn ne na wogyina Kwasi m'anim do, Wotumi twe no ara bɛgyina w'anim twa no, wowia no asan apia de no kɔ w'akyi. Anim yɛ krɛɛ sen sɛ woakɔtɔ hwanhwan 360 de atwa. Ɛyɛ Tecno Spark 40 series. Ɛtɔ nsuo mu a, woama w'adeɛ so na woafefa ho na akɔ baabi. Bi a na ayɛ construction, atɔ nwea mu, ma so fefa ho, wokɔ baabi. Wei nyinaa no, ɛyɛ correct. Yɛsan nso de noise cancellation de ahyɛ mu. Enti sɛ woyɛ phone call na obi gyina wo nkyɛn ne ɔyɛ dede a, wo deɛ no nko ara na nipa no bɛte. Deɛ ɔwɔ nkyɛn biara, ɛyɛ gya ara. Mepakyɛw, phone shop ahodoɔ nyinaa wobɛnya bi atɔ. Sɛ woduru hɔ na sɛ ɔse ɔnni bi a, gye numbers yi fa ma no, ɔno nso nkɔgye bi ntɔn. 0303 980 205, 0303 980 205. Ɛna wokɔ yɛ social media handles no a, Instagram ɛyɛ Tecno Mobile Ghana, ɛna TikTok nso yɛ Tecno Ghana. Ne nyinaa no, woduru hɔ a wobɛhu yɛn akyiri akwan na afei wo nso woapɛ bi na biribiara nso atumi ayɛ fine. Ɛna afei. Yɛmfa aseda no biom mma Thyme Herbal Mixture, ɛneɛ wokɔtɔ Tecnofoɔ yi wɔn phone no wie na sɛ w'apɔmuden mu nsɛm ntumi nnyina brane deɛ a, Ɛwɔ sɛ wopɛ Thyme Herbal Mixture nnuro no bi na wononom. Thymefoɔ baeɛ no mfinhyia bebree nie, nanso wɔn aduro no, sɛdeɛ ɛbɔ adwuma no, saa ara wɔnom nsesae. Me dɔfoɔ, atidii yadeɛ na ɛha woɔ, yɛ a wogye wo ho baabi a ɛnyɛ yie. Da biara wo se, atidii yadeɛ no ara de de bɛkɔ owuo mu. Dabi, yɛwɔ ɔgyefoɔ a ɔbɛtumi aboa woɔ. Ɛne Thyme Herbal Mixture. Ɛno da nkyɛn a wontumi nnidi anaa? Yɛde boo no abɛsi w'anim, nanso no, Wontumi nnidi, wode nsa wowɔ a, ɛnam so ma wo so te ara na ɛteɛ. Bɔ mmɔden apɛ Thyme Herbal Mixture. General body pains, honam yaw, ɛno nso ɛbɛtu aseɛ. Yɛwɔ Thyme HH Mixture ɛne ne capsules nso wɔ hɔ a, ɔbaa, ɛnyɛ sɛ bi a woadrɛse apue abɔnten ɛna yɛfrɛ wo sɛ ɔbaa, na mmom no, wobɛyɛ ɔbaa asi pi asi ta a, ɛwɔ sɛ w'ahemfie hɔ no, wotumi di hɔ ni. Na sɛ Nana si fam sɛ ɔbɛdi asɛm wɔ ahemfie hɔ a, Wahu sɛ yes wadi asɛm no yie nti ɔbaa ei ɛyɛ siesie w'ahemfie hɔ nom na ɛhɔ ntumi nkye saa ɛyɛ Thyme HH mixture ɛne ne capsules ɛna mekamfo de ama wo nkɔmoa no ɛho asɛm sɛn na ɛsi teɛ immune system no ɛbɛtumi aboa ama no agyina ne nan so abrane ɛna afei bɛrima wahu sɛ wontumi nlaste wɔ mpa mu nti no da biara ɔbaa no wɔbɛwo wo asi nkyɛn yi o na wapɛ obi a ɔbɛtumi abɔ adwuma no woyɛ bɛrima nso a Wonya saa Thyme HH mixture ne ne capsules yi bi donom a, ɛbɛboa ama woatumi abɔ adwuma ma anɔpa maame no repra anaa wo mpena no wɔrepra a, wɔde wo din de apra. Ɛyɛ Thyme HH mixture ne ne capsules. Mmaa tumi nom, mmarima nso tumi nom. Sɛ wopɛ sɛ wotɔ nnuro yi bi a, wokɔ pharmacy shop na afei herbal shops ahodoɔ bi a ɛwɔ ɔman yi mu a, wobɛnya bi atɔ anaa adesoa nso a, frɛ yɛn wɔ 0244 47 417 669 0244 417 669 na wo ne mpanimfoɔ nni nkɔmmɔ. Kweku, minim sɛ woayɛ hye. Me koraa mannane. Nanso ɛbɔne nhyɛ wo ho a, ɛmba so. Ma ne ho nsɛpɛ no. Ebony condoms comes in different flavors and available in all pharmacies, chemical shops, over-the-counter shops, and pubs. For bulk purchases, contact 055 230 0075. Ebony condoms, Ghana's most pleasurable condoms. Make it worth it. End Point Homeopathy Clinic, Ghana ha deɛ obiara nim sɛ sɛ ɛyɛ prostate na baabi a wɔtumi yɛ screening ma wohu no yie to ase a, na ɛyɛ End Point Homeopathy Clinic. Anaasɛ ɛyɛ kidney, ɛyɛ liver problem, wofa baabi na adwodwoɔ. Na deɛ yɛfrɛ no premature ejaculation no a barima bi a wo ne wo dɔfoɔ akɔ akɔhyia asɛ woredi ne ho agorɔ, asɛ woreto ntɛ, ɛneɛ bra End Point Homeopathy Clinic na yɛmmoa wo. Mmaa ne mmarima a morepa awoɔ, ɛyɛ End Point Homeopathy Clinic, wɔn da mu fua yareɛ biara, infections bi na ɛwɔ hɔ anaasɛ bi a wo nso wofa baabi na adwodwoɔ, kidney problem, prostate deɛ, ɛyɛ End Point Homeopathy Clinic, Kumasi. Wobɛhu End Point Homeopathy Clinic wɔ Kronum Aboahia. Ɛna Accra ha nso so deɛ, wɔn gyina mu ankasa wɔ Spintex, baabi a yɛfrɛ no Shell sign board no. Woduru hɔ na wobisa sɛ wopɛ End Point Homeopathy Clinic a, obiara bɛkyerɛ wo. Frɛ End Point wɔ 0244 86 7068 ɛna 027 4234 321. End Point Homeopathy Clinic a wɔn da mu fua. You can call it Slim Macho. May you spark anywhere you go. Oh. Ghana, are you ready to level up the vibe? Introducing the all new Tecno Spark 40 series, the phone that has got more power, more style, and more spark. Sleek and classy. Kaish! Big screen, check. Long battery life, check. Crystal clear AI for your next viral post, triple check. Super fast processor for all your gaming, streaming, snapping, slaying, and flexing. Yeah, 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 yeah. You can call it Slim Macho. The Spark 40 series is built for the bold, the trendy, the Gen Z, and the unstoppable you. Don't forget mommy and daddy, you. You. Long lasting battery, Tecno is your plug. Rush now to any Tecno showroom or authorized dealer nationwide. Whether in the north, south, east, or west, we always have one for you. All at very affordable prices. What are you waiting for? The Tecno Spark 40, slimmer, faster, sparks everywhere. You can call us on 0303 980 205 or follow us on social media. Tecno, stop at nothing. Awura, mepakyɛw bra na menhwɛ adeɛ wɔ wo bag yi mu. Bra, adɛn? Ɛnnɛ nso biem? Ei! Thyme Herbal Mixture yi a mekaa sɛ yi baako yi, ɛna woayi mmiɛnsa yi? Bra, sɛnea Thyme Herbal Mixture asi agye me ne me fiefo, ɛnyɛ adeɛ a baako ɛbɛso yɛn. Wei deɛ, wodi sɛ wofa ne nyinaa. Thyme Herbal Mixture, meka sɛ medi ho adanse a, heaven na ɛde me bɛkɔ akɔpue. Enti sɛ malaria, w'aduro ara ne Thyme Herbal Mixture. Ɛnyɛ ɛno nko o, deɛ n'anum ato a wɔntumi nnidie no, Thyme Herbal Mixture aduro no na ɛyɛ ma wo. Ɔbaa a wafa afuro, deɛ ɔwɔ ma akwadaa nofoɔ, ne akwadaa a wɔnnii mfeɛ dumienu ntumi nnom aduro yi bi. Sɛ wobɛtɔ aduro yi bi anom a, hwɛ sɛ woakɔ hospital anaasɛ lab ama yɛahu sɛ wowɔ atiridie malaria yi bi ansa. Sɛ wopɛ Thyme Herbal Mixture nnuro yi dodoɔ atu a, fa w'ani kyerɛ KNG Herbal Centre wɔ Emurom, Abidjan House, ɛna baako nso wɔ Atonsu Monaco Junction. Ɛno akyi, wobɛnya bi atɔ wɔ over-the-counter medicine sellers ne herbal shop dodoɔ no ara mu. Frɛ 0244 41 76 69. Kae o, sɛ thyme no yɛ TIME, Thyme Herbal Mixture, afe malaria fever bi a adane ziba wɔ wo mu no bɛtu akɔ. FDA agye adwadie nkratoɔ yi atom. Sompa TV, ɛma akatua pa. In fact, ɛma akatua pa. Yɛda ase sɛ wagye brɛ atwɛn yɛn berɛ a yɛtwa yɛn ho simma mmienu pɛ baeɛ. Yɛde kaseɛ no retoa so. Yɛtoa so a, na yɛgyina asoɛeɛ yɛ ɛhwɛ apɔmuden nsɛm so. Yɛ a Onimnyamfoɔ Kwabena Mintah Akandoh sɛ Odwaboso mmarahyɛbadwani wɔda ano. Wɔno na wɔka sɛ wɔkyerɛ sɛ wɔatwerɛ krataa tenteenten de aba mmɔntene sɛ so mpa kaseɛ a agye baabiara san so ma akatua pa no. Yɛnka na obiara nte bi, ɛyɛ straight. Na wɔkaeɛ pɛ, ɛne ɛso ɛne yɛagye, yɛn nso yɛbɛka no straight de akyerɛ wiase amansan nyinaa. Na wɔkyerɛ sɛ, Nanom hɔ, berɛ a na Ghana mampanin His Excellency John Dramani Mahama wɔrebɔ ntoa wɔ ɔman yi mu na wapere tumi afe mpenu ne 24 mu no, wɔhyɛɛ anɛɛsefoɔ, titiriw paa ne wɔnom a wɔwɔ sukuu mu a wɔgye nteteɛ no, wɔhyɛɛ wɔn bɔ sɛ, sɛ wɔto ɔba no ma no sɛ kim no ɔba, wɔn allowance aban dadaa no na ɛsɛ sɛ ɔtua de ma wɔn yɛ a aka mu no wɔba pɛ. Wɔbɛgyina simpie ne apa so ano ahwɛ, ɛnneɛ sɛ mpo ɔno ara ne bɔtɔm sika mpo a ɔde bɛtua de ama wɔn sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wɔbɛnya asomdwoeɛ fann na wɔatumi de ayɛ nteteɛ na wɔde abɛsom ɔman Ghana. Ampa, mampanin kaa saa asɛm wei wieeɛ a ɔbaeɛ yi, wa, wa, wato susu nkakrakra ɔman no sika mu saa ara ma ɛsei akɔduru 462 million Ghana cedis. Yɛ a me ne wo ka sɛ wagye mu sɛ wokeka w'ani kɔ akyiri yie paa bɛyɛ sɛ abosome nsia. na wɔde rema wɔn na ma wɔde rema yi adesuafoɔ no wɔn boro 120,000 na ɛwɔ man Ghana mu ɛfiri n'atifi bɛsi n'anaafoɔ wɔde ma wɔn nyinaa nti bi a Naano sɛdeɛ na amanfoɔ nam Facebook no so bi a na agya wɔ kankyemaa bi wɔ nursing training na sɛ wɔsan ba sɛ ma no kakra a fa hyɛ otim sɛ aban atua. Ebi a wo ba no nso kakra bi a wobɛ fie abɛgye no fa hyɛ otim sɛ aban de atom nti wɔnkɔfa. Na ɛno na krataa yi ba abɔnten wɔn kyerɛ sɛ wei nyinaa yɛ mampanin sɛ wɔreboa ama sukuu atumi akɔ nkan no yɛ nea edi kan na wɔn a ɛgye nteteɛ no nso no nea wɔbɛtumi anya ama wɔn de atwatwa wɔn ho na wɔanya asomdwoe fann de asua adeɛ na wɔba mmɔntene so a wɔn abɛyɛ mpanin pa abɛ practice yie na ɔman no atumi anya wɔn so mfasoɔ no ɛno na ɛnam so yɛ a wɔyɛɛ saa adeɛ wei sɛ ɛno nti wɔrekata de akyerɛ wiase amansan nyinaa titiriw ne awofoɔ ne wɔn mu ɛka bi ɛwom saa no sɛ kakra aban hyɛ bɔ no wɔadi so pɛpɛɛpɛ. Ɛwɔ mfeɛ 2024 afrasɛe wɔ berɛ a Ghana manpanin John Dramani Mahama rebɔ no ntoa no, wɔhyɛ nananom ate ankonyaeɛ a wɔn wɔ ɔma yi mu bɔ sɛ Nyame yɛ adom na sɛ ɔbɛtena abannwa no so so ɔmanpanin a, ɔbɛhwɛ na sika kakrakra bi a ɔbɛnya na wɔde ama nananom no ɛbɛtumi aba. Ampa ne ampa ara, ne nua ne ampa. Merekasa yi, Deputy Minister for Local Government, Chieftaincy and Religious Affairs, Maame Rita Naa Adole Sowah, wɔde ato dwa sɛ deɛ ɛdi nkan koraa aba, saa sika no aba a wɔhwɛ anim kwan sɛ wɔbɛkyɛ de ama nananom. Na ɛyɛ aban no anisoadehunu sɛ saa sika yi ɛbɛhyɛ nananom nkuran na wɔatumi ayɛ adwuma aboa ama ɔman no mpuntuo nso bɛtumi agyina abrane. Wɔkaa saa asɛm wei wɔ 2025 Ghana Chieftaincy Awards ɛnora da na wɔde saa asɛm yi too dwa. Ɔwieɛ na wɔde aseda piesie, aseda wampam kɔ de maa wɔn a wɔboaeɛ maa saa dwumadie no tumi kɔɔ soɔ. Naa Adole nsɛm wɔkaeɛ no yɛnkɔtie mmra. These awards must ignite a deeper national conversation. How do we harness the moral authority, cultural wisdom, and strategic position of our traditional leaders to shape a better Ghana? How do we resource and empower them in meaningful ways, not only for ceremony, but for impact? And I would say that as a ministry, the government of the Republic of Ghana, the President, His Excellency John Dramani Mahama, has ensured that the allowances that are given to our traditional leaders, the first quarter has been released to them and the second quarter will be released as well. Thank you. Ɛwia de soma maa nipa ɔkasa yɛ yi yɛ Maame Rita Naa Adole Sowah wɔno yɛ Deputy Minister de ma Local Government, Chieftaincy and Religious Affairs. Ɔkatakyie Kwame yi a ɔtɔ so nwɔtwe yɛ ɔmanhene yi a wɔkɔ Komenda Traditional Area wɔda ano na wɔde adesrɛdeɛ ato Ghana manpanyin Yewura John Dramani Mahama anim asrɛ no paa sɛ ɔde n'adaworo mu saa nsusuiɛ pa yi a ɔde baeɛ a yɛato ne din sɛ 24 hour economy no wɔ sɛ ɛyɛ anammɔntuo papa nanso so Komenda Sugar Factory no sɛ nka wɔyɛ na wɔde bi aba hɔ ama mmabunu nso so atumi anya adwuma ayɛ a anka ɛbɛboa no yie. Afei deɛ ɛtɔ so mmienu yɛ n'akwan ne sukuu adan ahodoɔ yɛ wɔ wɔ hɔ. Wɔse no nso ma mpanyin keka ne ho ai na mpontu nnwuma nkɔ so wɔ ne mpɔtam. Wɔde saa nsɛm wei nyina to dwa wɔ afahyɛ sononko bi a ɛkɔ so wɔ Komenda. Dawurbɔfo do no ara, medze m'adzeserɛ yi ato ɔman panyin enyim dɛ, me sugar factory, ɔkyɛree biara na Trade Minister ba bekyia me. Nsɛm pii na ɔkae dze kyerɛ me. Bɛyɛ bosoom bɛyɛ anan yi, menntse ho hwee. Nokwasɛm Nyankopɔn enyim nye sɛ metsena kaar mu na sɛ modwen me sugar factory ho a, nna mesi me tsir adze. Mesi me tsir adze a, munntum nnhwɛ me factory kodu dɛ mobotwa mu. Ɔnnkyɛree biara bɛyɛ nda anan bi a ɔabasen, mutu kwan mebaa no fa. Mudur hɔ no, mohwɛ mo sugar factory, hɔ ayɛ sum kabii. Nna miribisa moho dɛ, egyapadze a ɔtse dɛm a ɔhyɛ hɔ na light biara nnyi hɔ na nkandzea nyina dundum, asoɔmambɔ efir a wɔmmfar adze yi, wotwuw fa do na sɛ wokotutu machines yi mpo a, ɛkaw kɛse. Mereserɛ dawurbɔfo ma wodwira aban hɔ dɛ wɔtwitwa serɛ mpaa dɛ mpanyimfo se wɔada ayɛ no woara na ayɛ edwuma yi nankasa na ɔhwew n'enyim fifir na ɔdze si hɔ. Minyim dɛ ne 24 hour economy yi, me mpaabɔ nye dɛ nka ɔbɛhyɛ ase wɔ Komenda. Ɛno akyiri no na Rev. Dɔkta Superintendent Francis Baidu yi a ɔno kɔɔ dwumadie no ase sɛ boafoɔ sononko nso de kakra too dwa kyerɛ sɛ wɔbɛsrɛ sɛ asomdwoeɛ nyɛ adwuma wɔ Komenda. Afahyɛ a yɛrebɛdi yi, yɛ papa ama yɛte ase dɛ ɛyɛ the first festival a yɛ papa, yɛn nyinaa yɛ abɛgyina. Commander no wura Ɔkɛtɛkyi Kɔbɛn the eight ɔrebɛsɛnde. Nti mɛsrɛ sɛ wɔma yɛmfa ɔdɔ ne baakoyɛ. There is one thing that I want to talk about, unity, unity. Ɔman yi, Commander, ɔman yi, sɛ yɛanka yɛn ho ammom na yɛanyɛ koro a, yɛntum yɛmboa ɔman yi mu ntompon. Nti momma yɛmfa deɛ aka mbeetu biribiara yɛmfa nto nkyɛn na yɛmboa ɔman yi na ɔman no ɔmfa ne ntam mfura. Ntsi mɛserɛ dɛ ndɛ yehyia mu wɔ ha yi, sɛ obi mpo nnyɛ obi ayarkaw a, anka ndɛ yepue fi ha paa, ayarkaw nyina yeetwa mu. Na yɛmfa ɔdɔ nye baakoyɛ, ɔdɔ nye baakoyɛ, yɛmfa ntwɛn ɔmampanyin. Abusua wei ayɛ dwumadie sononko a ɛrekɔ so wɔ Komenda no yɛte sɛ Rev. Dɔkta Superintendent Francis Baidu ɔrekasa wɔ aseɛ. Yɛtoa nsɛm no so na yɛde ani akyerɛ mu wɔ nsɛm foforɔ mu. Ɛnnora da na nkrataa baa mmɔntene soɔ yɛ a na wɔkyerɛ sɛ ɛfiri Office of the Special Prosecutor Mmerewa no ka no Kwasi Peter na ɛfiri Nakakye. Wɔkyerɛ sɛ nnipa mmaako mmaako nson wɔhia wɔn sɛ wɔn ɛnam wɔn nsa so ɔman Ghana wɔn adi ɔman Ghana adwiri mu paa. Nnipa yi yɛ kane panin kwankyerɛfoɔ a na ɔda NPA, National Petroleum Authority, ano, Onuafoɔ Mustapha Abdulhamid, wɔno ɛna nnipa nsia bi a ɛka ne ho. Office of the Special Prosecutor kyerɛ sɛ wɔn nam wɔn nsa so ma ɔman no ahwere sika bɛyɛ sɛ 280 million 516,127 cedis a 19 pesewas koraa san gu akyiri. Ɛnam so ma wɔato nsa de afrɛ wɔn sɛ wɔmmra na afei wɔmmɛyɛ asɛm no mu nhwehwɛmu. Me ne wo kasa yi a, saa odwan yi wɔ Facebook no so a wɔn mfoni na ɛdeda hɔ sei a wɔyɛ mmaako mmaako nson. Na Ɛbaeɛ yi, wɔkyerɛ sɛ Nyame yɛ adom a Okuo Ada adi anim yi ara yi, wɔde wɔn rekɔ akɔgyina kɔɔto. Wei yɛ Criminal Division 3 yi a ɛwɔ High Court wɔ Nkran ha yi ara na wɔakɔkyerɛ mu sɛ nti a ɛnam wɔn nsa so ama sika wei sei afa dwirim kwan soɔ no. Wɔkyerɛ sɛ Mustapha Abdulhamid deɛ, wɔn nko ara no, sika bɛyɛ sɛ 24 million Ghana cedis na ɛfaa ne nsam. Afei ɛno akyi, Sika a aka no nyinaa no, wɔfa kwati kwan de fɛfa nkyɛnkyɛn saa ahanoa ahanoa yi a ammɛfa kwantempɔn no mu. Ɛno nti, ɛnam wɔn nsa so ama ɔman yi ahwere saa sika sei deɛ, ɛne wɔn mmra na wɔmmɛkyim. Ɛnna ɛnam so ma Mustapha Hamid alɔyafoɔ kyerɛ sɛ, oh, wei nyinaa yɛ kenken kwa, asɛm biara nsiiɛ, enti Ghanafoɔ mote a, monna. Abusua yɛkɔ obi man so. Na ɛyɛ ɔmanba no animsɛm dada sɛ firi 2022 de ba yɛ abantuguo hyɛ aseɛ wɔ Burkina Faso man no muo no, Kyerɛ sɛ asraafoɔ dɔm na ɛredi soɔ. Na Captain Ibrahim Traore wɔno ne saa berɛ manpanyin a wɔte akonwa soɔ wɔ Burkina man no mu na wɔrehwɛ atoto nnoɔma neɛ nkorɔfoɔ keka sɛ mpuntu nnwuma a wɔahyɛ aseɛ yɛ no wɔ Burkina Faso no ɛnyɛ asɛm ketewa ma koraa. Na ɛnɛ yi yɛate sɛ asraafoɔ dɔm wɔn nso akɔ akɔ bu kyerɛ sɛ Electoral Commission wɔnom atenaeɛ yɛ a ɛwɔ Burkina Faso no wɔnom kyerɛ sɛ so nni mfasoɔ biara sɛ yɛma kwan ma Electoral Commission tena aseɛ na nea abatoɔ da duru a, wakɔfa ballot box, ballot paper, na ɔde reha adwene bɛwie akyire yɛnto aba ma wo, yɛnto aba ma wo. Wɔn kyerɛ sɛ so nni mfasoɔ. Mfasoɔ biara nni so sɛ Electoral Commission bɛtena hɔ. Ɛnam so nti no, wɔn agu saa asoɛeɛ no yɛ a wɔn kyerɛ sɛ ɛnyɛ adwuma biom. Wɔn se Interior Ministry no na ɛbɛhyɛ aseɛ ayɛ adwuma na wɔn ahwɛ abatoɔ mu nsɛm so wɔ Burkina Faso ɔman no mu na atumi aboa ma pɛpɛɛpɛyɔ nso ayɛ adwuma. Na asraafoɔ no kyerɛ mu a, Na sɛ wohwɛ firi mmerɛ a wɔn hyɛɛ aseɛ sɛ wɔn reto aba na Electoral Commission yɛ wɔ Burkina Faso, wɔde ballot box ne ballot paper awiewie akyi no wɔbɔ bɔm mma no ne adeɛ no, wɔn hu mfasodeɛ ne nnoɔma pa yɛ a ɛde abrɛ wɔ man no. Ɛbiam, ɛwie akyire koraa no ayɛ a na nkorɔfoɔ amanaman so wɔn san so politi wɔn adwene bɛwie akyire no na nipa a wɔn susu sɛ nka ɛwɔ sɛ nka ɔnya aba no ɛnyɛ saa nipa no na ɛnya. Enti ɛnnɛ yi no pam no twam no anu ara no makye no wɔn agu Sɛ Electoral Commission office no koraa sɛ nyɛ adeɛ a ɛfiri nnɛ de korɔ bɛyɛ adwuma biom wɔ Burkina man no mu. Ɛha na ɛbrɛ me yɛ kwan me yɛde dumienu kaseɛ nea secure amena yɛ secure no yɛde resie. Nsɛm a yɛde bɛsom wo ɛnɛ awia yi no bi afei noa so afidie no a n'apɔ so bi a yɛde baeɛ no ɛne sɛ wokɔpie mu wɔ mpasaa so a mmabunu bi Efiri Abuakwa akɔto ahyɛ mpasaa so mmabunu a ɛwɔ hɔ so ama me ne wo kasa yi baako afa mu ahwere ne nkwa. Saa nso ne yɛkɔpia mu wɔ Ahema kurom yi a ɛno no ɛwɔ Dɔma West mansini mu ɔpanyin baako bi a wadi mfinhyia no aduosia nnum kaa bɔ no. Ghana mampanyin Yɛwura John Dramani Mahama nso kasaeɛ a wasrɛ Ghanafoɔ sɛ yɛntaa Asante Mary akyi na bɔko asomdwie ntumi mmra hɔ. Ɛnkyɛ biara, nnipa bɛyɛ sɛ 12,000 na yɛbɛfa wɔn wɔ asɔrdan adwuma no mu, na ɛno nso, ɔsoafoɔ na ɛde saa asɛm wei too dwa. Ghana Scholarship Authority Bill 2025 no, mmarahyɛbadwafie wɔn so wɔn atwe asensɛn. Saa nso na Burkina Faso ɔman no mu wɔn kyerɛ sɛ Electoral Commission atenaeɛ no. mfasoɔ biara nni so nti wɔagu no. Nsɛm no na bebree ka weinom ho ɛna Secure Sanitary Pad sɔɔ yɛasene ma yɛde brɛ woɔ. Saa nso ɛna 21st Clinic nso bɔɔ yɛn kyidɔm dendeenden. Tecno Spark 40 Series wɔn nso maa yɛn mobile phone papa usuu yɛ. Ɛna Thyme Herbal Mixture ɛna Thyme HH Mixture no wɔn nso kaa yɛn ho no bie. Wo messages kakra yɛ a wode baeɛ wɔ Facebook no ɛno nso yɛde bɛtoa so de ama wo na mmom hyɛ no nso sɛ Sompa 93.1 FM wɔ Kumasi wɔgye yɛ ɛna Ayiko 100.9 ɔno nso wɔ Kumasi, Adamfo Pa Radio France Paris saa nso ɛna Sompa 101.1 wɔ Tarkwa, 103.3 wɔ Takoradi, 106.1 wɔ Techiman ɛna afei 98.9 wɔ Sunyani, 90.7 wɔ Nkoranza, 101.3 wɔ Domaa ɛna wo decoder no so wote yɛn nka a ɛyɛ Sompa FM. Afei Facebook no ɛnkyɛ ne yɛka message de afiri hɔ de aba no Ɛyɛ Sompa 106.5 FM Accra ɛna YouTube no nso yɛ Sompa FM Live. Nsɛm a wote yɛ ne afoforo bi a ɛka ho no nyinaa no wobɛnya bi akenkan ne dodoɔ mu wɔ www dot sompaonline dot com. Hajia Special Local Foods adaworoma nti sɛ wopɛ aduane papa adi na fie na amanfoɔ bɛdi fufuo paa. Hajia Special Local Foods adaworoma nti ɛhɔ na aduane papa no nyinaa ɛwɔ. Ɛno nti sɛ wopɛ aduane papa adi a fɔrikyerɛm ɛwɔ Hatcho Atomic kwan no so wɔ no a transition nkyɛn hɔ. Ebia na wontumi nkɔ aduane no sɛdeɛ wopɛ no no. Wo deɛ gye numbers yi na frɛ na wɔn nyɛ no saa mfa mmerɛ wo wɔ baabi a wowɔ biara, 0246 359 921, 0246 359 921, na afei wo ne mpanin abɔ emu nkɔmmɔ. Master Planner Junior de firi Kintampo, ɔse The Great New Patriotic Party no wɔgu so yɛ active and outstanding political party wɔ Ghana ha na biribiara bɛkɔ yie paa de ama wɔn. Nana Akuamoah Boateng de firi Ablekuma Central, ɔno nso se Ghanaians were deceived into believing sɛ NDC foɔ wɔn de ade papa biara na ɛba nanso oh sɛ wei koto bɛku ma aban. Rahim Rankin sɛ mehwɛ midday news no live Sompa FM deɛ baabiara wu wɔse wɔhwɛ yɛn live na wɔtie Akosua Gyei Wakɔ deɛ the woman king ɛna ɔbrempɔn nana baako pɛ ɛna ɔbaa papa bi wɔse still Peace must reign ne deɛ ɔde aba no no. Kuro Mensah Pillar 2 wɔse NPP delegate con eh, congress yi a wɔn kɔ yi wɔma wɔn nyinaa eh, akɔ aba o na Hajji ayɛ ne ne kasa yi wɔta n'akyi dendendendendendenden. Baba Mahama ɛde firi ɔbo ase wɔse abɔkyi ɛna ɛkɔntro dɔla ɛwɔ Ghana ha galamseyfoɔ agye eh, eh, Ghana abɔ so mampanin te hɔ ɛna wɔdaadaa yɛn ne deɛ ɔde aba no no. Ɛna Wumbe Samuel wɔse wɔn nso hwɛ yɛn live wɔse wɔfolo yɛn ɛwɔ Tema, 21st clinic aso yɛyɛ hɔ no ara, ɛhɔ ara na wɔgyina na wɔhwɛ yɛn live. Wɔse yɛnkɔ so ne adwumaden, wɔse Ghana ɛbɛyɛ yie bio. Abusua yɛne yɛde kaseɛbɔ yi bɛba som wɔ no ayɛ me Akosua Agyei Wakɔdeɛ Boateng me ne me nua baa. Ɔbaa pa Nana Yaa Kɛkyire na afei. Ɔbrempɔn Nana Kwaku.